nonsia abo wa bra akokɔ wono so wa peno dabre wo atrabia no aso na busuafo se na bi kaka anwumre nonsia abo na omamu nsam awodo nsam trafo da roma watra kwadwo apau Kasiebo de matintim de gu enkata so ne yeso asinkonya ewo maame akua afra koma batampa studio so a yedi mu chemu nyina de eba ba sum wo na ensam ne dia doso pa eche watwu nwi na so semufo da roma waso ne mu kura de dika na savata sa waso atimu enkyeremu ene yede enso enam na ensam no dia etodwa na di Kasiebo makote ne bi ene sai MPP amanyeko no maburu don freni sam no kasai na nia bre ewo NDC amanyeko no franka tuni owura dondo amani mahama so dondo amani mahama bone be na waye enti ye kana timbrei ye di mu nkyeremu enam owura dondo amani mahama so cheso no se de da ka no yedwanfu na ono nya no kwa no tie na ombom obi a wono so no na nida no so pa o ka no asem e abato komisan eda asem na opanyini ba ko a wodi alankwadwo kyerematen achi na nka wohwe se obeboa na mara time betu franka adiama MPP amanyeko ne yewura ya aboabe asamwa na wakyere se MPP amanyeko no sabi mpedua se bia duru no anu odin owura Ben Fson so kyere se owura lanchematen fira wa free akansie nim no emfanto ahwu bia emba party nim na gwamanyosem na mu soso no opanyini ba ko no soso eka owura Canada kompra kwa Japan ehu awono so bua ne se obehwa mapapai watema be ku franka obetimi akura franka de ma bibia manyoko no ayo owura owusu kwame na ono so ayabia watoto de ma bibia manyoko no mpanyufo no se wani ne waso se ti emu enkyeremu wei ene afofo bi ne yesi adwa na nwumre de ba beso mo se enwumre nonsia akankase wada rumo de obeya no so besam ya wa na waginsem na gu asum se yo no apro nsem so agu no mo kama e de amo ani die kwan so adwenkyira wo man so kuta Yesu moja mekyere yam ana kuta smartphone na eno so WhatsApp nini na no beto afa 0533 898915 0533898915 text message and a WhatsApp yabekin kan finchim amon afi Facebook no YouTube nso obesearch Ahenkan 93.3 FM o like ya no comment no wa share yabekin kan na so edi amon kayo say information centers bro aduonum kwa dusia kase ne de ene ne hwamunti epoe mantemu asante mantemu ene bunu mantemu wom na agiatum efa kase live na ne de oba Facebook na be hesa de mehwene sem mechen yi Belgium ni na ne space mechen zed makwaji pension pay last one na me nkwaji biem bra Facebook live na wa bra behwe anwo fedua ba kope na fo adwenche na gumon me be kenkan ama ofenchim me kan ko bi ke fefe ne sen na me betu akawati ko bi ki enyumre yi nyuma kwa odo ebuaso yasene e osika famu ye ko fata motos Rich Electricals NFE na sanso so na Jubilee Hospital ya ayarsa bia mapa uduru wonu ma pa unipadua fiti wutri bepemo na ase ubenya ayarsa amanyoma tima konkan edi amawo na ajebo janam kwanso entoba bedru yakopon eya adoma Ahenkan 3.3 FM enei abedwekwa ya hye na yatimi ahya na se dwumadi apese ya ne de boa amanfo no eno ya March Foundation no ye bepa wontoma na emu chechiremu ni nyina no ade ani mpafua ewo vidiam ya ye de besomo Ahenkan fo betie kan nwure ye me kwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wani mukan afin sam ni nkyeremu ani ni mfiti ase eni Ahenkan FM wati wasum abato komisan ede nsusua ba beto abonten kire sei enche bia won be frase na voters registration wo mo aye na no no ebebie pono ama kwan ama wo mo anya mfinsha ma akoma ko dun wotwe ma akoma ko edun wotwe 18 years a wo ma dwumu do fine na bibia mo kwan so betumi ato aba e wo Ghana no wo matumi akotwe wo mu din e wa botron krata ni mu ama afia eba besimu December bosom ne da to so ma akoma ko enso no obetumi akwakoto aba ni bi na ni din akonkrata ni mu ke kama na sa registration abato komisan ebebie kwan afrase aye no o sei se uyo obi a wanya mfie ma akoma ko dun wotwe a bibia nsu kwan a obetumi a register to aba baby obetumi aye registration no eye district level pe
na se bia wo mansi bi mu a acha wa commence no anyi krom ase no tumi akwa registration no enya dia obetumi aye wo electoral area ana wo krom ana ba bia acha wo free ba bia wo na wa ba kru kase na ewo mansi no no wa ba registration no eno nam so ama asem ba beto dwa no anfu bebre kra sori akasa amanyofo bia akasa kire se we die emwa emma kwan ma wo ma enya mfie dun wotwe ogbo no bi wo kro bi mu na anyinkro no so wa akire afa na obefo ka no mpo okwa aba emu afurusane emu akwanhia anansem betumi asi wo kwan so emu sikatua ene de keka no enka be ya adwen ka be ha adwen pa eno no manfo bi susu no mo kye se ye to aba na wo de ballot box no eba electoral area mo bia to bi na adentina aba na ye kwakọ ye registration e ba be de ato sa aba no mo san fam electoral area na yen register on mo na mo se emra district level eno de ebe ha adwen pa enchempo na ego so man hene be kire se na abato komisa no ono de sai jewe ya ba no mo bi lolo fe ana ene ego so man hene ka bi kire ne papa na no ansi kane mampani owura John Dramani Mahama mprempren ono na etu franka ma NDC amanyoko no ono so ababonten abeka asem bi ono na asem oka ninane se abato komisan sabi enyo asem twitan enye ne twitan dise sabi krama bi ayare aka no oya ne sa na wo ya ma wasama yedin die enti owura John Dramani Mahama eka sa ne se oziso oka se chinchina acha wako district level no akwa twa odin a ebe ha adwen ebe momanfo bebiro mabam bebu wo mo nko afi so de ade so ba beton grofo so lolo fe ene de ka kan omanfo be san sanse ne se de Ghana aya den aya hye no obi aso ye hye ompese obegya na adwuma mpo ho no akoba bia akọ sebre enu nti enkabato komisan embie pnumu omakwan dem ne nko electoral areas no ewo Ghana fa na ba bia se de bia obi abetumi a register train din kama owura John Dramani Mahama to anensem so ena o se obesa bato komisan pa na oni omo tontia se registration omo ye no wo ma awiammom no bia hu de ekọ ene de ba momo nkoye katasumu emu aso akwese metinya ntrimo odin na sabi na motom so ohye oya na ongario na odu ti bena no afia kyerɛw na wawa ko achi na eso no katakata so no enjo so wo mo paase mo wo mu ndi sa adwuma ni bi owura John Dramani Mahama se wo mo endi samanyoko no wo matintim krata koma abato komisan se wo mo peso mo hu edin emfoni registration officers registration kits na se no ntade won be hye afi wo ma ebeboa ene officials awdo ebeboa ennyoma oduro ne akandie bia wo mo de ba be registration no abato komisa na aka se bekoso e district level no wo mpeso mu sa nyoma weni na ada ebeba bontin se de bia wo mo so betumi de omani adi akiri na osan to ne nsem so ka se de wo makeka ne de wo mo yeyei abato komisa easy regulations na enoa na wo mu gina so de nsem weni na ba betudwa na sana Ghana so na anim se etie na so baabi a achia ayese chenchina acha wako district level no eno de onene nyaadwen. Access to a voter ID card should be easy and not limited by location. Every Ghanaian deserves the chance to exercise this democratic right. I strongly urge the Electoral Commission to facilitate the registration exercise in all its electoral areas to allow for easy access and a reduced burden on the citizenry in their quest to register. I challenge the Commission to be more transparent with the processes preceding the start of the limited voter registration exercise, the replacement of voter ID cards and the transfer of votes. As has been requested in a formal letter to the Commission by the General Secretary of the NDC, we want to know when the names and pictures of the registration supervisors, registration officers, registration assistants and other officials for the exercise will be published at the district level as stipulated by the EC regulations. We've also requested information on the exact number and distribution of workstations, registration kits, and other logistics to be used in the exercise. It is also our very strong recommendation that in line with Regulation 22B of CI 91, as amended by CI 126, the Commission listens to the call for the extension of the exercise to take place in the electoral areas and not limited to the district offices of the Commission. Kani mampani John Dramani Mahama to so ka biem se Ghana fo bia ntie o se afia ye ba besimu 2024 abato no eno na be kire sampa Ghana fo de omutim ne eye ana enye ena afia o se eno na be kire de wo mo pe ene de wo mu kom no 2024 abato na be dan ni na di enti owura John Dramani Mahama se omanfo ngi twi ene sa enkonkɔ registration no
Upcoming limited voter registration exercise by the Electoral Commission is therefore an opportunity to start the process towards making your voices heard and shaping the future of our dear country Ghana. Your vote in 2024 will symbolize your desire for a better Ghana, a determination to overcome the challenges we face, and your commitment to help build the Ghana we want together. A Ghana that guarantees you, your children, your siblings, and our unborn generations a brighter, sustainable future with well-paying jobs. But that will only happen when you acquire a voter's ID card and cast your vote for the NDC in that crucial election on December 7th, 2024. No crowd no John Dramani my friends am cho phone shemu oni wo mudin komo efa bato komisan hyehyɛ ne ntoto yode babe registration foforo no ɛna osande pe su twa to kra na ɔkyɛ sɛ ɛnam ne Ghana etie akyɛ nipa ɔmpa ne kra na aka ne kra ana wo ka ne kra ontie sabi aba ana asɛm na wo ka no ontie o ɔpɛ baabi anya no no agyina so abogumbe owi ade a kyɛn asa akɔtena so de ma akɔbɔ nyame mpa ye ne de keka mi ke nsa ni pe yaman dibre yaman tumi se an onye sei onyo na ukohu di anya na okokape na wasa aparai owura John Dramani mama se sangofoi ene Ghana wo mabusu se chapo aye komo se pure water aye fupa sangofo aya ma mutumi a wo mo Ghana wo mkuta oman sisi a wo mutumi mbu oman ma awonkyira ba ama manfo kam owura John Dramani mama se ene aticha fo kam adova fo kam ekwan fui ye he obi anka ekwan bia ho asempo a na nya driver for nam akroso e de kɔ aguna so aduro kwan wo ye den wano betwente sa akɔ esan se wa obɔ mna ba kum bomienum na wura amna bi mu a aze wo mna da mu amnam na wo pia aze de onum nsu a wo de uti ekyere wiem no wa de ba fo ni so ansa na wo du aguna so aduro ana wa fi aguna so aduro bedu akroso no wanka se wo say yes onoko ye je pa osinzem twofo so ebi bre pa omamu ayadin ebi kan wo mani pa ena afi osanto so say anasefo to so ogbo no abekọ adwuma na oya so onyini yam aso tete no gu nipa so aso bubu nipa ni nchie aso pepa panani achi te se de ohu ne mpena no enya wo mo osi omani mu ayadin papa ebi kan wo muntia adokitafo behu dokita ni bi boa no ahwehwe na se ye pinso se den na sen kom wo mayi no de oni tie se wakoma bokin krikri no na sen kom oboa ejaguni chem afi usi obekọ adwadifo wom tetete kwan we ekosi ama banchiwa o wom mo ebi fo mani supa osi maburu nu kura de eyekun kan se na nado kan so obete 10% free bet so ne de ekekan yi ene wom akoma no ebo periperi ti sese bi mponko de wom adwalai pa abambofo ani mpenufo odro bia wo Ghana owura John Dramani mama say empenufo edi tumi na kuta wom a wom mfinya de sefata aibe ma omanfo asomadwe wo mo no nti ama Ghana fo bebre dodo ya mebobbo su yi eni daso wo mu nya waban ni mu no nini na tekọ na wo mu endi samanyoko no wo mu de sani daso no wo mu kofa ba. The lives of our people today are defined by a daily struggle to eke out a living. We're seeing our daily cost of living skyrocket, and job opportunities are becoming more difficult by the day. Our people, the youth, the elderly, drivers, market women, civil servants, security personnel, teachers, journalists, nurses, and doctors are all experiencing a sense of hopelessness on a scale never witnessed in recent memory. This dire situation calls for urgent action, and the most powerful tool at our disposal is our right to vote. President Akufo-Addo and his administration have failed to address the pressing economic challenges they have exerted on the people of our country. Kane mampeni owura John Dramani mama ono anso ena etu franka ama NDC amanyoko no afimpinu ene aduonu nan abato no mu yakoyanim eye anwumre no sia Ahenkan Kasiebo no sugusu awutie ewa Ahenkan 93.3 FM so na yada so giremu amanyosem no enso emu NDC fodo mo dia kwakwa guei ya gbawura mo so kokoko amanyoko New Patriotic Party wo mo so akate na ubawura mo a emeburu don friend ni de ma New Patriotic Party MPP amanyoko ne owura Mustafa Salam wade atodwa HMS eye ne nwa papa ezanze NDC amanyoko no wohwe ne ye bi ni suban bi omafrase omo eda na di anytime omo tata bedwakwa wodo ne aso ya wodo omo eboa hwe sadia Ghana
betimi akɔ nanim no wɔse aboa adwene ntiaseɛ so na otamu sɛ wɔn mo frank atuni a wɔn kura wɔyɛ mampanyini pan owura John Dramani Mahama srem sɛ jata balba mbɔde hye konkono na sɛ watu nani adiasi abadwakuam na hwɛma amamra dwumadie ne ntotoɛ ɛkɔtɔte ɛwɔ mamu ha judicial service no anu watu nani dia so wɔnom so ɛne anu wɔ twaade adefo adapa emranimfo no wɔ twamada pa adaya kyɛsɛ wotie mu a so so wo nsa nya nyinasoɔ bɛpa bia wɔ ne nsɛm na wɔka ne mu na nsɛm mu onom okɔ abɛfo ntɛntɛn no so social media no so ana owura John Dramani Mahama kɔtintim de gu wɔnom kyerɛ mu sɛ sɛ wohwɛ ɛnɛyi abadwako ya pa wɔn mo hwɛ boa anasa asoɔm na sɛm amamra dwumadie kɔtɔte atemuafo a ya pa wɔn mo akyɛso mu sinkunya so mo ɛboa wɔse wohwɛ mu tin a wotum sɛ aban wei MPP aban na nado dan kwakufa di omani ukan na nkrofo nko a anu asese omudi omaya mu ma se twom wotam se wo hwe agagefo a na nado dan kwakufa do na penso wayi wo mu a wo na ni nkan kora na nanya makomako be se dubaako eto so wodwene ho a wonte ase no ono so befa ne ho adwene pa na nyame ya do na gakra akokɔ nya num suo se wom na afimpinu ne aduonu na won so nya tumi na wono so saa judicial service wonom no wonim ko no so befa so be ye ne hyehye ye sɛ de be betumi enso aboa na sansam ye akora kɔporo de agu hoi ɛna owura Mustafa Salam ɛkyerɛ mu sɛ owura John Dramani Mahama yanka nyamianim no kure ne wobonsɛm te kɔpɔ de atwa ɔte sɛ twade yi wase wɔ ye obi a betumi aka se so people ɛso ye nyaatwom pa wase sa ɛyɛ atemuafo a yɛka ɔmo asɛm yi ɛnyɛ MPP fo nko na sabio ɔmo ba mu a ɔmo yi nkrɔfo de kɔ hɔ wo owura John Dramani Mahama ɔmo mu wanyi nkrɔfo ankɔ hɔ wodi bi kɔyɛ etidie bia mpa ne wo haw wodi bi mu kɔyɛ sa nkrɔfo akrabu wɔn me ehunu sɛ wo mu yɛ NDC fo ana kyɛ sɛ wo twitwa de wɔn ba bia enye ye na so yi bi mu de wɔn kɔ hɔ nom anu obi aka na no tu mo san sɛ ɛyɛ wo mra na aso ɛna wo soso agya amamra ɛna ama okwan ɛna wayɛ ne saa etua di wo mra wie na wo mra no sabio spelling data aka no na okɔpɛ ba bia tena kwa no paado na wo soso gya sɛ sɔre atoto ayampia de ba park so no na ɔtɛsɛ ayampia ne nyaso ni mfaso wo hu ne sɛ owura John Dramani Mahama kyɛsɛ wotimu sɛ amammuo na ɔpɛ so odi anibrɛ na ɔpɛ kwa bia so fa so sɛ wɔsan so ɛba ba mu biem nanso so sɛdeɛ Ghana fo nso ayɛ krado sɛ owura John Dramani Mahama pa deɛ a ɛka John Dramani Mahama ba pa deɛ kanana da gwagufa de to aso akwasi wudam saa na bi mu ka o enyam na meka enti owura Mustafa Salam kyerɛ mu sɛ owura John Dramani Mahama magana fo tie ne nsɛm na ɔnam na wɔkeka no woni nyina so bia wɔka ne nsɛm nyina tra wa saa kan lawyers fo asɛm ka atemuafo asɛm ɛde akwa no so wɔpɛ so wɔgye firi na nado dan kwa kufa do hɔ wɔn kana nam fama no ebipa ba mo fama na ne ho ntɔ no Jubilee House wɔn so no hu sɛm bibia ka hɔ a sɛde de ɔmo ka kyɛ no ɔmbɛbɔ mmɔden afa de akɔtɔ no wɔ ne fie hɔ na so ɔsan bɛbɔ mmɔden pa bɛwura Jubilee House so obibu ɔman akɔkɔ Ghana owura Mustafa sɛ nyɛ adwuma. Inti, is this the same John Dramani Mahama? Odi president ever Ghana and John Dramani Mahama Fufrobi. Judiciary way NDC for they're done punching back or did you tem. The law is in the bosom of the judiciary. It is see democracy, no, the rule of law. Na the custodians of the law. How come NDC for because I'm seeing desperation, and every desperate person is dangerous. Baby, we should be careful. Say we shouldn't give power to desperate people. They say unanimous FC. It's the same court. And 2013, a judgment man who said he was validly elected as president. Court will change here. The same Supreme Court and change here. It's the same bench and change here. It's 2013 day and day. It's hypocritic, and I have used a word for them that this is organized hypocrisy from the NDC. Not just a nyatum, a somma say tam. And your mokwa, ne dear, Yabefa got to cross off a quabia, so a sagrono. Nyina boy and near Niswati say, why? And this is for Trimupo, Yamana make ho. Do all kind. Your penina wano and a frere and mabunu. Boamano, and the Manu Patriotic Party, MPP Amanukono, Ora Mustafa Salam, Nensam and Wajam at Yagu Adishima. Na yan to ansam ne soy
we de oye nyame nipa a osan kasa fa amanyosem nti ya bawura nyamesom ene amanyosem mu na nyamesom ne amanyosem mu no kofarba yo no so na ye panyina otua Alabaster International Ministries Prophet Kofi Oduro onu na ekasei na prophet asema oka ni nane se omampani na nadu danko kufuado odesubo ebo no papa ewo sikasema ayedin ewo Ghana oso onfa subo nkobo obi asanse mpenufo bu bebi se sananso ofia yembusa de onwene ntentan na obanso okan se obetumi aba abaye atoto nuama me sikasem no agina kofo obi ana oso ogini di pa se ano ye deputy governor ewo Ghana anum se Dr. Baomia kofano enam ne modimbo nti se ono so beboa amasikasam no akoye sanse wiasi obi ane babia na ho oden wo obu onum a onima tamdie pa na zo boa ugina nanim a na ne nakokom ewo so obu onum a na no eye chapi so ha wani kakra chense ngrania na afishe kakano to bia ni babia na ho oden wo enu ntokofa Dr. Baomia so be kan ho se obemasikasam no agina ye sanse saabe no na wo mo kan se endi samanyoko no antoto nyama ye na so Prophet Kofi Oduro say asem o mampani nanado kan ye ni nkurahya sam ne asem de ya papa di tudwa montoma mi boom ebum ne emu nsem ankase o se oba ye nya sa na tie enti ane yo mamu aya den ama o mafotwa mu antwa ni nano ono no Prophet Kofi Oduro dodo na afa no tie o se o ka che o mampani nanado se eyo no ena akofa saade we ni na ba na ni pontumi nyanso no subo ni na kokokokokwa ebesi ni so o se o ka che o mampani nanado plane fa se ototo nyoma se ya tran se ya ema amamuo no esu ema enfie maako baako ene fa esu se wi na se afie die anim so se wi na so mampani nanado antumi anyansa kaya bia Ghana bakosemu no ono beba be ye mampani a waba wa mon homoden kra enya kra ebe yo mampani nanado na owura Kofi Oduro nso se enfie kakra akai ene bosumi kakra akai anya de mampani nanado betumi de aye huke ezanzo onye ontumi fanye entani ene title no nya de amana wie se mampani a wa mon homoden owura yi eto ne nsem so wa bra na o kanyame asem e wona so de mu a oganfo de nyuma to ase ne ebustu ne charge nom so tiem no eno de sanse mo ni nada etudwa no sande to so ekan biem se emprempre Ghana ye wei o se o mampani nanado eniwa bi odi na ni atoto so se an we be ba be fix ade no ene me yesi ye beboa ene de o be ba be ni ye no o se o ka che ni plane se obi enu on mo ba be ni ye nto ye onye ne preko na no so ne de ne bre na du ento ntumi nye hutie owura Kofi Oduro de ne kasa ebe na wie no say Ghana fo bebre wo man mu a moja nwunu wo mo pa ebi tini suo no so eye moja o chese manfo bre pa akwan enuane angofo to ladu angofo tua water bill angofo tua petrol angofo to diesel angofo to enoma bu epeja kom support akoko nini na no ama Ghana fo bi esu moja pa na o say Ghana fo mprempren ihiamwa. I want to tell my president, your expertise cannot fix this. From now until 7th December 2024, Your Excellency, you will go down in history as the worst in the Fourth Republic. It's been 6.5 years of pain and agony. 6.5 years of bleeding and bloodshed. We need help. Prophet Kofi Oduro aka tie nene ana muti ono na ye panyinu pa osanso kofa sori ya tudin se Alabaster International Ministries ono ene di we na abai abusia for ye to aso adi onyame hu ye mobo non fa ye den na nchen on fa ye boni free yen nansi sana beche ye ni oya zi nyame hu mobo so on fa so samre o oh because what I know ni se nkaja odi anya mpaye na abebo ama no so for aso de ba nya so utunifo no asa kira bi ono hu se mpaye ntumi nye sa oh nabi adibu ono ma mfa nyame mam kra
Sesain. So man ye bomb pie ye. You have the Go on. Oh, bro, for no grandma. Niamano. Yeah, the Bibia Shonsa. I can't deal with all the idea near the amount. The years of apply. No, apply. Practically. Apply. Young Sa. Hey. Na ya you tram ready bomb pie and ya this thing I mean here. But say baby udina no. Was it tufu? So I'm paying you just some wadgene. You think I saw your day? Calling God saw your day. Oh, yeah, one pie, mamma. You baby saying so tramp on China. But you are. And it's also show to my two. Says your cousin, Uncle Ford, Tim go for Sumojano. So to son say be one apart. So was sorry. Was sorry. Say below Chan. Oh, double now, Mumba. But no, my boy, who ya wine? And yes, account. Yeah, like the water bill, petrol, ebe count. Aye, one ton kutaka krana mutua, obefoka, ebe reflector. Dion. In terms of yama, nkofubu on positions no mu di brebe kuta wo no omutumi nshom so we tu se na ni kra na wo tu so preacher na de ne bai no confirm but no timi tu na na do ayambia o ayambia di kan ni o eh na me tene nka prophet odro wo tu na do ayampia papa hwe anya de di kan ni ikisi na meka se ade no du bia no ayi na sa ade no na se wotu no na sa fa bi no utumi se o favorite there be enye sa but say ade ne de ana wa nanka unu ma so wofu ama wo so omutwa na da pa okay so o kan wo bi no mutwa ama so da pa chaman ade ne de ba bia duru no kra na but do ba bia de o kan so wom o se mu bi wonu ma de ntia ye mpe kasa bebiri no ye de ya o kasa ba ku mienu a na no me to aso yes nti sana ya ne ya yedi yes ye de no ediu ma yanku yanim ewo ensafu from na app amayekuro no sam no ka sai ejadam we jamfo ani hu ehyehe papa dwedwe kase aba enne se omukodi ahia mu sanka wonu mukwa akohwe na ka omupipa ne so no enipa maako enum a na omudin wo wa ye nyina nim se Yakobɔ yadma November 4th no ekwamukwa akoto onom so aba yi mu ba kom na kura franka no a eyekwa so ayenam yanto ankan kwosoro anso yete se mu baako alankodwe kyerematen wo se wono de ekwa no ntimi nkobiem wa ma ne nuam nkae ne nyina save journey so omonko on de ntimi nkobiem ma waka kwaso na enipa nan no se ne na nkaje omudom se num na omukwa akoye ballot no afe omukwa ya omnam kwaso omukwa na omonsa kankrata se baako asifomu to omukoduru ya no se baako asifomu ebe ndai adisio ni se ni panum to mo dwendwene ho akeka no masia ni abusuafo antentam de be ya no so metu aseda entine se ballot paper no so no asumasia na obente beda number 1 ana ebia Dr. Bomia beda number 1 Kennedy obeda number 1 ana obeda number 2 ana Dr. Free Akoto obeda 3 4 ana 1 Francis Adenimo so obeda 2 3 ana 4 ana 5 no ani de ayeka ka won na ntimi amaso o ma ntimi anse so o ma tu aseda etianumu ensem eno no na tie owura lankodwe kyeremate anka ne ona na so adwade ne fidi dwuma de ntoto ya so na na danko akufa da mamu a edikan ade de tosu mienu onde papa no sad na ka ne ho pa wono na ma na udi agro obeja ho kwan so sisi a wonna na adu nyina na ebu oman na wose o dibra bia pai ti won de wokọ na oja na adu wokwan so ana o se wokọ akọpẹ se eja ade atuani ase no mo pipi mu betuma mo na konya na watu franka de amo sanso no ma panyi no pa bi di ye achepa nyene akora etisi ku ni mu amo nante ya ni padu ekoduru ba bi ni ase ya besone so eno aye super delegate conference no eno kwa so sana bosum de to so aduonu ensia afempinu ni aduonu miensa ya sone so awie amna ya baba nya ni pensia eni pensia no kamienu ya se kwotwo mu so tontoni ya yi baako akoka nan no ho enumwa na baako eno ye boateja ako ko ne Francis Adenimo ne ko ya ntam so boateja ako se mintimi nkobiem mapem eno san ye
ene yenya num no ye kwa ye bu careful na ye bedu ebobusumi mu apɛ alankodwo kyeremate sɛ me so aya na mdim beduru misi ya kyɛ mu pii mamumo ne atitai ono so agya ho maka no so asiwo ala gye so mo aka nipa nan eti eno se no aya dwendwi bebre aye kasa bebre wo kroma obi e ka be fontantan so be bia be fa bia agentre ha no panyini ba ko no de alankodwo kyeremate onfani ni agro wabɔ na ti dom saa so ne na sebi okoi on be ko awie ayo wura ya aboabia samwa anka ne adenta bato mpesu asomra sebedwani eno ode atodwa abecheche ni nsemu alan san ya wasan ewo ko no mo ekonom se wontimi nkobiem wa resign no ana se wa redraw no owura ya aboabia samwa kyerem se papa no ode yawo na ya saade no na omo mota na ti nyina so ne ya adwene adenti na ya funu kroma aba mienu na utimi yiwanim na asa wo taba ko di ba ko ani sama ba ko no woboko so anwo obape aduane kro no befa bia dia kwadwa dia fasi wo kofi ko we hu kofi fasi wo kwadwa dia etibi bia ye kwadwa dia dia jama kwadwa mfa bibia na tihwim na kobo obra etisam no kase wo tem se ala kwadwa kyerematen se dia manyoko no sibi edi nani na no kuranten kwada na chitafo ye tata binumo ye pram binumo mamoja esone wom no na chese atotodo ne ani tra kukudanfo mo etai alakodwo tematiati no ba bia tu na so mo jai okon no na eja wom so kopro ba bi bo mo adwa sani om beto adwene foforo no mapekwa hofro so bia o metimi abo papa na mama papa na bedi mampanyini a na o makofa saa kwan no so na o kyerem se ade a ha adwen pa ne se MPP amanyokoi ba bi o mu firi ni omo hyehyeye na omo dwumadie omo de agu akwansoa besi ne na enei amanyoko ni mu no sabio watimi wakame yenye wese yentata bi no mo ene ade ba mu no wo se ha adwene awre ho pa se kama mi ka bi ne adi njam ewo eye MPP amanyoko ni mu na wabro de nsam to dwa no chetere mu no abusuafo maye twi gwa homa so maye tie. Fortunately, I'm happy to say that he recognizes the numbers of people who believe in him. He's not dropping out of politics entirely from the statement, but clearly this is targeted at the process that's ahead of us, the process that we are going through in the MPP. It's not MPP-like. It's not a democratic process. The party is acting with impunity. It is making rules and changing the rules at will. Everybody can see that going on. The last special delegates conference was full of intimidation. We have all the stories. It's not important to tell the stories anew, but the process is that escalated into November 4th. There is no way it will throw up a candidate that has been willingly produced by delegates who have exercised their mandate really and fairly. I think Alan should be commended for having the courage of his conviction. Abusuafo panyina wotene nkan eye abadwaku ana won mo hwe aboa ama alankwadwo kyerematen atimi abetu frankade ama MPP amanyokuo no ne wato agusu kura bedi mampanyin na odimu tintima pa owura ya aboabia samwa no no na wura ho kakra ya na makoni animo obi amo wa obesu wadi na chitaifo no hwamo ana famba bi no metima ka se wono mo a omo mmeno na omo ntini nchiechire mu na se no wadi omu hwamo na sisi an se okota na chi a wasan yi wabe kansinsemu ebia na kansinsemu de obetimanya ba bi fro de ho akwa join but so mo ayomaju so mo penka bomu ni dia obi won ma wo kwa na se we kro ye alani sisi anu momu ni die amanyosem sisi anu okwa mo bejew ba se omuji wie fa se bia alana chi ba omiachi na wo kwa omuji wie na tumi ni beka omo nsa ye cha ye we omunim records kipia na wo mchen wo de wo tena hoi enti sisi anu se wa kansensemu a ebia obeboa obi a wo ye atu ho ache adwuma Atubia police cannot nabeti ba kon ube go fufu sa ti enu be ma ko di boy ko di boy ba omi akache ko fo be twom kon but ebia ken na otofa ne nchen a ebetimi aboa wo okay because amanfo hu ni se Allah ne ken no intervals ne nwasa but ba omi ane ne ayine de emutwen kakra yate emutwe kakra utie anwume no nsia kan kase de jasu ewo Ahenkan FM wati wasum na owala nchamaten asam ya ho twa watwe asan so nko biem no enam so
ama owura ba ko a ne roto to pa se titu ye beto aba ano ko hwehwemu bia no de betu dwa empempi etato eye adwuma owura Ben Efson papa eche alanchamatin fra wa frim no eye omanfo bi se an edi asembe ban pipi party no mu ebe a party no o se enya hute hwensi bibi boni bia nsim esanse obetumi aka ni pen se wo manka ebeto abama alanchamatin no onjindi se wo do alanchamatin ni pedua ni tikosi ni nase ne ntade o hye chen NPP party no entinya de nto ahwo bia beba NPP amanyuko ni mu. I think that many of those who would vote for Alan Chamatin in the primaries love MPP than Alan Chamatin as a person. Now, if he leaves and contests as an independent candidate or on another party's ticket for 2024 general elections, well, for your listeners who are 30 years, 32, 30 years and below, they will not remember that 17 years ago, when current President Nana Akufo-Addo defeated Mr. Alan Chamatin, he resigned from the NPP before he changed his mind and came back into the party. Now he makes a point about the system, the hierarchy of government supporting a candidate. 17 years ago, President Kufuor's government and hierarchy supported him, but he lost. So a system supporting you does not necessarily guarantee you victory. Ben Efson ayo bi a otaye nhwemu pa titu se bibi besi omamu ni na oye ne hwehwemu o se sei na besi na waka gi betumi asi ne ena busua motiye na yebetoa so akoyen anim ewansafofo mu na sisiam no gasa de amanyasam ne de bebu aso fiti sabre ya kwapem afimpino ne aduonu ena yebetoa wie eno klase ya tu wie nso ya ne sa ginamu a bia be se fie bienu acha enkwada assembly members ni ayi MPs ni de na aba befra intebe buso so intense de fragberes nko eno nko akekeni o na assembly members ba unit committee members nso ba won so mo ye 10 eni nyasem ketwa enti ye koyanim na momu no mayem fast da maye na boafo sanse sanya wonom a ekewioma 13 sanse mo etwagu nyina be da ate na Jubilee Hospital ayarsa bia mapa kotoku mpatam yanom de obia diatum se hododo me pato fiti utri be pemo nase be biara wonte apo mentra se enya ho ma wan kasa nkodoto nduro bi empuno a ema ne maginsem ntempa no fa ko Jubilee Hospital na mpanyifo hwe emwaw na noma enko eye enkan esanse wonoma omoje omo eye ebana pomdin hunim die wo mu tirimu abo apeso pa no yakofo mu nyina do ma ba Jubilee Hospital enya asem keto mo bo adwuma do hwiri bia sima bia ebre bia a obeduri ahwe ye wonom no obenya eye obia ono nso be hwe wo ma wonya pomdin ma pa me no ma konkan enso ede ama wo na kane sene nso se ye di fidie edi abas amfidie no enya asem keto we ya be fufidie no ye de show ni paduan mu ebu aseb ye de show moja mu kafracho ebu ade be show jana mu ebu awdun show mu na ye hunu ba bia yade ne hye na afi yetimi apa no nso ano edi amaw enu achi no enei wo bekọ na ya show wa wie ye se wo se ye ma waduro ayo se bia obi won me se ye ni bi wo ho ubu aduro ye se bi ni ho yisi atwerema na wakoto a doctors for mo fanche mu ma maboro na nso ya no kwasem omo ntwere ye no nya so omo sa no nya few bo mo munnim mresa aye be twere yi ni 1111 wa hu se we ye bi no hu ya twere ni bibisa enti se wo de koma obi te se me kofi mensa mani ya yi a ese me hwe ni sa mi hunu timidi ma dwen fa ho an ma yi aduro bi ama wo enwi achi no no wa hwe a ya de na no akwa kese ya mpa ni sa binti no ya hwe ye wonom no ye show wi a aduro no ye twere no na wo gwade na timi aboanti pharmacy na obi wo ya so ye honom enu achi me pa cho ababawa maame wa fa afuro na wa fa no wo se onya nimdie ye bosome pole enkono
akwantuo na wokɔ no temu ha bebre wanya wɔn ma bɛboaboa akyerɛkyerɛw aha mentia ha aha fa ha aduane we menni di wei da saa bre wei ɛyɛ asɔre bre sei ɛyɛ tetrumpom ɛyɛ akwa wanya saa wɔn ma mohunim de na ammoawa wanhwɛ ya bosome nkoro no ebeduru no sabio obekɔ awo so na mu nsɛm akɔyɛ bebre enti ne yɛsɛ bra Jubilee Hospital na yɛnhwɛ ne yɛmmoaw ɛwɔ saa ɛyɛ nimdeɛ no ɛkwan no ɛsoɔ na ɛno akyi no Nyankopɔn yɛ adom na ɔboaw na abɔfra no so wo no ɛba atafasas yi so a hu sɛ akora no na hoɔden no ɛwɔ fam paa enti ɔsɛ no so yɛ ma wo nkyɛkyerɛ a ɔbɛfa so ɔbɛkura akora no sɛ de ɔbɛdeda no aduane a wɔsɛ ɔde ma no ne nyina wɔsɛ yɛ kyerɛkyerɛ wo ɔbaatan no so no wɔn sɛ wawo foforɔ no saa ne sabio ekuro ɛwɔ ho nipadua no mu kakra enti ano sise no wɔsɛ yɛ hwɛ ne ma wo nkyɛkyerɛ sɛ de bɛyɛ ne nyina bɛtumi awu kama na afei no nneɛma akɔnkan enso ɛde ama wɔ ne nyina ho nkyɛkyerɛ no yɛyɛ ɛwɔ yaso yɛ hɔ no mo yɛwɔ biaye wɔ hɔ no ma saa biaye hɔ no mo me pakyɛw wapira na wapira no eso pa ebi wɔ no ma honam nani ɛna awai anasa honam mu ɛna sabio wanya ɔhaw ɛwɔ sɛ yɛde mpania bi wura widie ni mu anasa ɛwɔ sɛ yɛde ehuma bi awura mu si wahu saa ɛwɔ sɛ yɛde sika bi keka wɔ ɛne friends operation no me pa kyɛw daroma yɛwɔ mfidie wɔ no me yɛbɛyɛ ne kama de ama wɔ ate sɛ wobɛwie no nsan konya akyire ɛhaw bia saa sɛ minim obi a wakɔ ama yɛ no operation yɛwie yɛ wɔsan so sɛ yan baabi a mo yɛ me operation no ɛhɔ no ma na ɛhɔ yɛ me ya ɛhɔ ana sɛ bi atitifam ensɛm mebree me pa kyɛw yɛhɔ no no ɛyɛ one touch yɛ ma wano ano no na ɔpemfoɔ awakam kafra ɛya nanso saa bere yɛ waduru no ɛyɛ bere a waduru sabi kafra kyɛw owuo ne nkwankwanta wanya nimdifom bɛboa wɔ ɛwɔ awogie mu a wanhwɛ na ɛkyerɛ asɛm no akɔyɛ esu ne awerɛhoɔ yɛmpɛ ne sɛ nti yɛsi kɔ Jubilee Hospital wokɔ a ɛyɛ tatahwe wɔn ma mogye awɔ no ɛwɔ nimde wɔn bɛboa amoa wo afa ho afa oba na afei no wakɔka abusuafoɔ nsa na afei no na ase asɔre ne deɛ keka ho ne nyina didi so a na ɛno akyi no mepatwɔw sɛ wo ani yadeɛ ebia ho hawa tutumirikai na ɛkɔ Jubilee Hospital na wɔnom enso ɛmoaw yadeɛ baako a mebɔ mpa yɛsere sɛ sabio kafra kyɛma bi nto nanso sɛ bi ato a ɛya nanso nkachi Jubilee Hospital wɔ die yɛni da so nsan wɔbɛhwɛ na wɔnom so aboa ya ma yɛnya ayasa mapa yɛsɛda apɛ baasum ko asa baasum ko we no wɔn dwumadie nyina so bɛma ade hyerɛm kyerɛkyerɛ wɔn si etirimu asɛmpa ayɛ mpɛsɛ wobɛyare sɛ wobɛyare no aba na da bia yɛahyɛw na kakra yɛbɛgye yɛagye da bi nya nahia yɛn ti we ya obedwa kɔ mutufo ba ɛfa na pomde ho a sɛ da bia nkɔte yadeɛ bia nso ɛmfa ma ho diabetes hypertension yadeɛ bia ehu pa enya bɔwa wɔde ono fo hɔ ana basa wɔnimra ho so no na wɔde wo ɛtra nam wɔn sia do nti ɛda fiada anopa bia yɛsɛda ayi bread yɛsi wɔ no ma yɛde ɛyɛ nkyerɛkyerɛ de afa saa yadeɛ mmienu yi ho sɛ da bia so nkɔfa bi ɛma ho bia to a bra ne ɛma wɔ ano enso ano aduade bia bɛdi ɛwɔ Jubilee Hospital akachi bia no ɛho ɛte yopo pomdin si ati buy health insurance me pacho ankra de ne aban de ne nya ɛyɛ adwuma kadiri ɛwɔ yaso ɛyɛ hɔ wodu ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ dan bo abokwantempo no ɛso amantra bridge ne so no ma ɛna wobɛhu no yɛ natena yɛ no na sɛ wo free ɛyɛ ɔdan ɛna wodu ani ɛkyerɛ mu enso ɛwɔ ɛyɛ aboaboa ka ne kyɛ no sɛ amantra bridge wɔ no na no ɛyɛ wonsa benkum ɛso sɛ wo free aboabo ɛna wokɔ ɛyɛ ɔdan so a ɛyɛ wonsa nifa so amantra nsam so no so anasa bridge ne so no ma no ɛna wobɛhu no Jubilee Hospital ɛne die no obuo kwa so nkyerɛkyerɛ mu kɛse aboro media yi so no o gye die firi mpanyimfoɔ ɛhɔ 0244 575799 0244 575799 na 0241 784645 0241 784645 Jubilee Hospital no wayal safie mapa na afi abusuafo nyakopon adom no de kyeye nia Ahenkan 93.3 FM said da ye ne bossa ne to ho na afi wono mbɛnam so nam so na ma chi dwumadie aidi no Ahenkan 93.3 FM so anopa bia no na wɔtwe no asase ne na wɔtwe da wieye no ɛno ɛyɛ duada kosi fiada ɛno so ye de ba wa kwam na sɛ dwumadie wei ɛna ya hwa enei basum ko bi apie wo mu ɛbɛhwɛ aboa sɛ de bɛya ye nyina betima keken sase kakra na ye nyina tim de aboa sɛ de bɛya wɔn ma sabio mɔbrowa ne sabi nyanka ne nwisianom
ene wonom asabio omo enso asetrema ye den dia ma womo ye betimi aboa omo nyina na ablabo no ye nyina timi akoto te dia ma ye ne enti ye nyina ka aka ho kakakra enti yakopon ya adoma March Foundation no lunch no baso we ye March Foundation and fundraising ceremony na chese baso enti me party yakopon ya adoma eboboso me no ne da etoso aduonu baako afimpino ne aduonu emiensa 21st September 2023 eye da ya fo fidanti no obi anko ba bia osaje fo Dr. Kwame Nkrumah na fo fida ye didi a chena ni monyam ti sada no ye nyina ye mra na ye mbebonde mu e wa Ahenkan FM aboba no anopa no nwotwe na afi ne mfa dwumadi no enhyehyehye so odaruma ne de no obuo kwan so ba kofo ne sanso nyame ani katenti no ye nyina keka ye nsase na kakra bi ebetumi enso de abo ma dwumadi na ka behwe no ye nya ne sabe pepe na obese obeso ye na sena bia so wo pepa aso so aja adoye no ewo mu pa wo so fa ntoma beboye dia no frɛ 05433 5093 0543 350934 ebiem 0543 350934 na afi enempanyfo nso eni enkomo Marching Foundation no building a legacy together. Building a legacy together. Where me ko brum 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 na me ko no na eden car. Na car de eno ani engine. Na ope engine so de a eno ani kofata so de ono ani ochini ba pipa. Wayi ni to Ghana obwa obia. Eba na car na de bibia. Car to me free akra ko London. Na on talk na on to engine papa de na tra hoy. Timpa to nyame ado maybe wanya euro grass bi ni engine tetewa yituo fuoni butunzom to engine papa efri ko fata nchen sense o ka ne tiapo bibi na aba ama engine na ase akoto papa efri ko fata nchen V8 engines ebusu setam Nissan engines and spare part krachi no shaky Sonata Toyota Hyundai Nissan Opel kai bia engine no just go to Kufata Motors and then the spare parts unihow on a tam free factory on mankazang say fair bruchery and a bagana to the banner one of form and no yan papa munsu Kufata Motors yesaka tinting and toponko na amen panzo en kasa yenim no fitititititi first ube you movie Kufata Motors na say wa boy dwumache to manfo aginatum onso koto ne nneoma ni bi na dia dance pa na ebeboa wa enkran no wo bro no efe no abuso kan eho na Kufata ni motos no anane ne shop no ankasa ewo fe no 0302 689689 0302 689689 oni Kufata ankasa Rich Electricals ye ubon mo osi abo health center memfa no nya example edu anyumre pa na akon ma na ohre kra ho sanse na first no na bob se bo no ye tre no nso a mienu so dim ana ba ko so high na okona ya so ho no se kumo sun na nam ko yeso kakra kromato bob mienu bi a hye te ho no ma han kakra na wom ko to free Rich Electricals nti awrade bob se 3 se 2 penu amo ho no ma ye shrin Rich Electricals ono no se ban light on nyama ma mene papa monko usidano Electricals on nyama no pe baabi obetoto ma electrician no ope bulbs type bia ba fudie bi POP light ebi wo ho ope star bulb ebi wo ho ope mo amoye TikTok ring light ebi wo ho ne boy fofofo no nyama no kwa o there you can just compare obetua compare bon say eboyi da form call Rich Electricals is answer on why the wholesale but okoto ade ba ko as retail nso a or the bema intine bo no ewo form pa chandelier light ebi wo different type in colors ebi wo no mo corner light ring light wall light bon say bowo ho afefe afi switch out draw wires plugs socket patris any conduct box ni na ebi wo circular box ebi wo chargeable bulb e charge ebi wo ene fana se ukrom light no mpo a obetumi ayisunto me kan form a j krom for me kan form a ade krom for me kan form a ama krom for me kan form a enkroto do bebre enkronkito abansu mu mfi omo kakra mo de light ma ye enkro ama bombom din mo nkoto fana yen fa light neso
eno ye de awia na eso tu be charge a enweme no da kosi dem kum wo hwo ba na waso pa on she fifre na no den do eno so ebi wo ho no mo extension box bibia fa light no bibia foreign light ne bibia no ko Rich Electricals ubenya bi na on so ko to bibia na so pese obi ko fix ma wa on ba ko fix ma free on sanso delivery omo achimodan estate womni wo Greens Pharmacy ena wo edan krom wadawo ma frɛ 0591 651 688 0591 651 688 ana 0241 666 508 0241 666 508 na one Rich Electricals one mu ending so na bibia enkon kan ma eba no light won sema wabon se less ufie aye aye shirain aye fe a bright pan on the light ade sakura hu sa ade asa ma yemfansi anum se na yemfa ma fa dwenkyere baku mienu aba emfa ema na why krado menko SMS na say Facebook sa ne ma mintumri kan ko ho okay ho de say ho mirika tu nya din okay gaga to ga odisia na ebu okay maduru ho na abusuafo adwenkyere ne de ebei na Facebook no de ne de da soro nom aye 2pm asante mampon odi akinye ne fitimra tentene adurumeso fo no ka ho anu o kyerem se Alan yaso wasi fam wasi obiara nye obiara wasi fam ya jaza na yaka wasi yantia oni monyamfo Dr. Samuel Sapon former Kumasi mayor na afi ba achamfo okay deputy Asante regional secretary me pacho edemaku bai wanfa ma 2pm dia wode baaye enso eno na wensu su kyerem se nyamianim nukurani na nadu dan kwa akufado sabio kafra che ono fa sabi na ma hobat de se meka ne trasa dia ma me mampanyini ozi sabi mpedi asa wanya hwehwehwehwe wo we am mampanyini bi pa wanya taku afa magana na ujai hwa koi na wose edin de obetimi pa ba se oba be ye nneoma ye pa no ebe ye diama no na owie no ne modern mo anso nani ana wose ni modern bo anso nani nti wantwateku ama no anya se free se cheso well ebia onga se bia ne modern mo anso nani anya sa na oka men kan sa ama no nti wu mom na anya fom so de watwa na oka but ye ne chense ebia next time o susu on kan sa no ba kra de yentimi kan sa kra de yes wa ye bi na wase anchia okay we kra ye Gabi wase your friend Gabi Joe PWD camp ano di frode eba ye yate Gabi ya kenkan ma so kama salasi die nie na patriotic voices go so ano ase mame ntia oni manyafo la nkwadwo trematen Ghana fo be koswa ta MPP achi na ejire se MPP ni amanyoku a wonum adwene Ghana da chimpuntuo eho yate salasi die no bra Jagos edifre eye nsawam ano de abai ose Alan we ye so gentle dodo Oprama penya de oya ho gentle na me de me kasa ne adiate edu ba bia kasa memem fa ne de wura mamanwosem na o hwe Canada akomple kwa Japan ana na de otitim sa oso one de ala yisuro dodo oyisuro wo wase nipa kakra kase na wo soso o mayewura sei etu ono ne de no on de wajapa na wase mum Canada akomple kwa Japan wase ade ne de showdown beba so life ke mensa pelatu nie ko mensa pelatu ana ni de nie wotem sa wo dome kwabrenya abato mpesu aso kora na sisia wo hwe Facebook live yi wo se MPP aban abo adwuma o MPP aban wa bo adwuma pa
aban bien one wa bɔ adwuma ɛtɛn na dodan kwa kufa ne Dr. Baumia aban da biara da adwuma nie enti break the 8 ne de wo say simple kra ne asa kra so de Baumia bai ya wiewie mu ndisi fo sama ba edina ɛna ɔde ne de abai na ode abai de bi husu yo ne husu ye nana adusi pokunie wo say John Mahama wanim pa se 2024 belusu nanso obeso ode katahye bi edi wuram eno so sa star no de ya gba agya atwam titile nti ono so de no wose wo chia ori akwabena ampofo apia yache na ma managing director okay state housing company limited you nuachi na ni ajay kraku esode dia tum wose do na afra na papa jay wachi ayane ena wose dem ewo tema new town na wose onu de ogidi ye pa se MPP amanyokuo no nipa makoma na yasisi o maka no obia betimi abro Mahama amena sumoja ma ye no hwa de wapini ho eti suronim se Baumia akora so ena se omo sa to abane ma no kora de ono kora de simple obetete Mahama pasa ono so ede no me boss ni Master Planner Junior Kentan position wa yimi mu this is Master Planner Junior hu se Baumia na eba no one mi mobiem no shake kura wate udi ekoso adi dijame na duru wanu ma ye nyina ye behwe wose MPP be breaking watch no wa abra mo di Dr. Baumia bai simple signal no is strong and clear obi anu ho wache onu manyamfo Eric Yeboa eja wache si German no fa bato empesua so maja se kunya ne de ato se o mefa no ntabiri na wondi so yate ankoma foster de ne metene ka chapa ankoma na tesai wase ofo ase ayire bi na mbutoi achemansa mansini mu mame ni kanchia orura Ernest Akwasi Ado na ayensu ano matese wonso akunya no sisi a eyato nti eyato ne de ye de Ernest ya na ekoho na wono so akwakwahwe na wadi akunya de amampipi amanyuko no yate na wono so ede aba na wotem sesa kokoam nkita hudie ni apia montene so a wo mo pese wo mo chechere pobiditia IGP no wo se awrewo awrewo ne yanim guase papa ana sa nkofo no mkọbọ pọ no maye no wenye ni hwehene wo se wo de anya hwe dede wo so no wo so pa ti yakase ya we ne nam na ya nwenwie ti ya nyina ya nhwese be mo so na akoso awa aban ni mu ne wa boa ye ne na nakua mu aboaten so ewabrekuma central nie wo se Baumia na eba no mo hwe no Baumia na eba no mo hwe na ana se lan ko de trematen wuri nya mi go baba yo onkwa ya de ebeko hona so hu a ye be hu ama wo ya hye hu ya soma ogura say my reason kwai Dr. Baumia ho ma ye nzuro ya tia samebu achidie ni o ono so chem se wache oni monyamfo kwesi kwanin bosompem yo yate akim suado no ono so ewo yate na ma kama ajalan so de na no ka ho asem ne yebre no tita kwadwo tepa nyina susu wode na ba ya hunu keke kaswa wode atum nsiraba aneka de na damu na ya na mofo no so namu sa ya na mofo de wa obetrom na bu wo Facebook nde wa na apeu sinu ya mofo no Papa Bless owo akim akokwaso achim akokwaso osi otie life pa Papa Bless Papa Bless abrabodi ni pa be ko akira mpa Papa Bless free man ti meti so wo ha man ti meti so cha ha Papa Bless mo nani eden yero hu kakra be fa ti ono ne de odi free ono mo ba ya akwaso ba ye no na oko asene bangalo nso Madam Dora one na print so bia dia tumpreko pe wo mu tie kase wo fa yaw dente ewo asene zongo ono nso agikase atumpreko pa otie yayi ewo achim dan akamani junction it has hit my high